Titino na nananom na sebina yesu wasante. Enti brebi twemo se nananom bron champion bae no ebron fo etiye ho. Enti nana sante na sabre ho no sanku bisa nananom ya de ntina ma mate ye. Se nananom abeboa nana sante hine ma na ma kokon pe. Enti eba ne sa no nananom esamba biom se ba besma sante. Enti ne de due ya ye no ma behie. Eya di bibi hine oba be so akire otumfo miwra anyonya wa hwami me swami yade wo frame anopa awia anajo da shumwa meba ese me da ma chi akirawa atu tan kansa Edenje ochami kwasi eje Chiame kwasi eje ese chiame di ene se bebe nyina wadaroma na obi ya no bebe wasisu ma kwanya waje ne atwon komo me pato kuro yi kuro be a enye brode edi bibi debibi ne se fine ehye time district time mansremo e wo bro region se time district time mansremo ne tinti ne ya babe pimu me chef kisi titino na nananom na sebina yesu wasante. Enti brebi twemo se nananom bron champion bae no ebron fo etiye ho. Enti nana sante na sabre ho no sanku bisa nananom ya de ntina ma mate ye. Se nananom abeboa nana sante hine ma na ma kokon pe. Enti eba ne sa no nananom esamba biom se ba besma sante. Enti ne de due ya ye no ma behie. Eya di bibi hine oba be so akire otumfo ana apaja no na oba na mahia ye kasa kasa be ne kano ye debi fantra kasa ne ka fantra no so problem mo nko na mo ka na se nko na fantra no ewo region mienu ebi obana ena bi so German of ena ebi so Time district. There's a more Time district in the function. And ye nana na kunyano ibi pimu mention as was serious and Santa in the manner for be proven in the home and I will be any my pastor a confiku and we Adam Yana Yamidia, it even my friend of Saberma Dr. Okra. Saberma Dr. Okra. Unya Swensi, the Bishop of India, the Dean, or any BPF. Na a friend Nana Amwako Gago. Namwako Gago. Yeah. The second. But that was no that yes, so what upon him, Mamma Quine, Emma Bush, I was saying about the Mamma Chicken, young Pomo Chicken, Mammy for me, young Shay or Bonnet, a woman fully be the same, but better than Cassant, and Moon says about Mobile to any people. There be Pachane. The said, you must say, you came down with living on as a Santino Brady, we will be from Babacas and hey, and a minute now, Time district. No more a Babadis or a Santinemo. Begin with it. If you say, did it be mine? I for me, or a back. It is a baby in Tokasembi, say another side or two for in Tokasembi. Miss Medasi, say Meso Mania Brema Makasa. But I mean, David Kwame Joe. What aroma? David B. You Krube. But the baby, a titi crew. The baby no, say, a do the baby no. Yeah, the baby no, your cat Nafana Casa. You're Nafana for by a Casano and Nafara. Aha. Na the baby no ye kasa mu no na ye odua bi akan mu no ye ka no wonton eno na fara kasa mu no ye ka no bizige na bizige no indigenous people no ye kasa bizige no abrofo no ba ye na wo ba be ma documentary evidence about the traditions of the people no and
bizige no ne kamu no ela e corrupt ye ela e be ye digbe e chi na e be ye debi ahaba edi na nkasa na nka e bizige aha enti na sera be ka na na edua kese yala na no mo no omo baaye no omo free bego ena omo baaye na abakaso nkyere se yana na no omo free bomu na baaye omo free bomu na ye chipa de ye free Côte d'Ivoire ena baaye de say se wo Côte d'Ivoire yewo na fana fo no bebree elho nti artificial boundaries no a baaye no ene na beti ye ne ebusuafo na wo Côte d'Ivoire no entem se wo Côte d'Ivoire yewo buy for ho omo ye na fana fo omo free di baby yewo chene for ho omo ye na fana fo omo free di baby yewo donsora for ho omo free di baby yewo nkro yana ngo na ye nkro bi a wo Côte d'Ivoire omo nyina na omo free di baby ela omo kokotra ho sele me kai no artificial boundary na e da ye Côte d'Ivoire ntem no ele separate ye nti abusuafo no bebre e Côte d'Ivoire ho na abakoso nkyere se yana na no omo free bomu ene baaye na ye baaye na kotra ba bi a na friend bego na bego no in the 16th 15th century na ye a very big marketplace because West Africa in Accra now man for different countries eba be digwa wo ha enti ebra kokwa no baaye no ele ma kru bego no eyede eboye enti e ma ye nkofo no bi move towards Côte d'Ivoire and they said America they been bebre o mo ti Côte d'Ivoire me e na ebi su betra da pa ha e na wo kwa ye historical relics e wo ho a wa obo se ampa nipa atra hada nipa kwa free archaeology department at University of Ghana Legon ma koye excavations o manya some remains be a chese ampa the place was inhabited by people who were farmers, who were traders and all that enti yabako se mono de kro bego no wona ye free e betra currently ne betra di baby hono enti di baby no se dem kan no eye corrupted name for basically aye dua won ton na ye na o free bego ho e ba ho no oba betra dua na ase obi wo na ase dua na e dua kakraka na okobbo ne kura ho na o bofo ye fa ne bofo so sa so o tiche kuro no ho no na okọ move nkofo no free da pa ho na o de wo mo bae e betra dua na ase ho e ba kuro ho na kuro no tre na kuro no tre du da bi no na ye na no baako ono nso so ete ne ho eko na nimu kakra eko chichire kura e feli brodi enti brodi no e kura sebi bebi this year na ono so call ya eko chichire brodi kuro no enti hwe brodi kuro na ohina odi ka na otosu ni nyina no mu nyina free bebi no mu di akonya no ene betimi aka se obi kura betimi free bebi obekwa ko di brodi akonya amana yeyi enti brodi ni di bebi de ye nipa baako ye nyina ya bisua baako ya ware ye ho ye poba abusua no ebi wo ha sesi ya ameka sei twafo ni ye kakasa baako ye nyina ya mamre ye baako ye bosomo ye nanano bosomo ye fe no bono oba e wo sesi ya bono no ebi omo de branch bi akọ brevi ho a omo nso so omo ye den omo ya mamre ho ba ebi amamre kase na efe mi no bia na ye afahye aye fe no bono tuo afahye nti ebi a body for ni kura de bebi ho ahye ni nyina wo nyina ba ene ko ya amamre e won sesere kase bi so e wona ye na nam no kire se e bo no wo ho aye kire se wo mu free ho ene baaye enti ye ko ya amamre na ne ba ba ya afahye no ti ye ni body for ene ni kura se de bebi ni kura se ye nyina ene ye ni pa baako body ohene na adikuru na wo sisi a no o ye adonte hene e de ma de bebi atrankonya ena ohene ya odi ade wo brodi no oye adonte hene ma eye de bebi atrankonya ena de bebi soso eye otumfo brempon otumfo ne brempon ene de bebi
yena na kwabra na wa otoso mienu ne breso na otumfo epeja akonwa no eye obrempon asisi ameka sei yen ohena sisi waba bedi yena na onya ni ba bi call ye no efe no enu afebe mu no se obetima ka ya fe 2024 ya na ye ya mamre e de ohena fofo e di besi akonwa so ye ni sisi so no ye ne ba kire ye wura otumfo e ma ono so gi to mo se wahuno nti yamfa no nkosi akonwa mu apaka mu na won na me swai enkyere no ewo na nhia nti na ye baaye ohwa enu titieti ene ye baaye ohene atonsa fre lebi hene aye osabere ma Dr. Amwaku Gago se omra na no mesa afra mu na onsi bibi enkyere no no fa ne dom ne nyina ye mra mesom asanteman to ena ye baaye de ohwa ye buta 2020 a ye baaye eno no nti amamra ne de wodada ba ye nananom tete no bra na asante ene enfantefo ekokun ni nyina no na wewe otumfo di bebi omutimi ebe warriors eba be boy otumfo ene ekokun aye abakosem ayeda wa ye ne asante man de sa abakosem no ewo ho nti ye we ni mo se yewa otumfo obepeja di bebi hene na sebi ono soso etimi ni dom soso aba besom otumfo ye hwese eye nasante hini be ma ye de bibi hini so na no so ba be sum eye wotu asembi se twato wa ma ye de bibi abakosem paayi me da wase sa ebono ahemfo ni bia eno so se ebinum be ba santime mo ba be som no aya na mo sesen moti ase na ya na mo ni pade no musi eyam se ebono na ahemfo ni bi etise se bi brodi ni de bibi eba ha be se bibi e dia kire eye sante hene no ye betina wo na ai enya sante asase eso sante hene ye wo a wo ye de hia a woni ma bokosem e fa brodi ni de bibi e dia na wo be ka ne metimi aka ne se on se abakosem no eyade abako ne ye sore toye a ye nananom ye ayonkofa na ye nananom no ehemfo empanyimfo ti se otumfo ne ehemfo no ayonkofa na omowo no eno na yeso ye sore ya yeso ye di akiri ye di akiri eno nti ebia ayonkofa me hene ewo no ene ohene bi wo no ebia na ohene bi so ni saa hene ni saa ayonkofa no ye ni bi saa de a ene no na eno ye sonko but se obi ba menhia na se otumfo ho na obi beka se on prenso de enye wo na beka se won prenso se nipa no no wo ayonkofa bi wo ho dada ayonkofa no efri tete ye nananom atwa to ho o matwa sana to ho ye nananom so ase bi o mo so aba no o mo so eba be di akiri o yem se wo bono de but house of chief no bono ayefo no nyina so ka ho aye fra ye nananom so o moko ema ye nyina ye boa ema yebu bono man so na esan eba asante man so na mo aso ebe tim so ye de boa na ema Ghana man so economy very siami fokuo na ha ye wonu ifibodi okura eda Ensoko district na yabase ebri aso se itumfo ma na naso ene wase eda ediaba ti wase yeba bi swai itumfo ani se brodi ne de mentwa no wo hene wo hodada na ebri aso se yewa ema no so sapepe hwade no Rebecca said bia Nsoko wo ani asanteman wo mo susu se mo twen se yewura mom na empeja akonya no yetimi ye na kakaka bi kakaka so the tiani say efititi nyina no ye nananom ama yati se asante yesu asante ena yesu etino na ehwe na se yeba tufo ena ase na yedenu ebom na yesum sintini wa ese musomo asante dada mana na musomo sa pepe na ye bi peja yewura sa ne da idia yenhwe mabuna ewo sebi Nsoko ne mpatem nyina ye nim se de nananom bi ewo bono mefa do makora nya fatu enti ase se mo beba asante na mo ba asante no unsusu se kwakofa oyo ne bia na wo ye de ye show biase
dwuma kuma bɔ ade a ɔde kɔ dua sɛ kuro dua no anyɛ wo ɛhyɛ obi ase nti ɛnim sɛ asante na yɛ nananom aka sɛ yɛsom nti deɛ ɛwɔ ha de nti bie ɔhene bie ne nkyɛn baabi a ɔba bɛbisa sɛ adɛnti dabida na sɛ ne deɛ yɛbusuan ɛde akyerɛ santehene apagya no so saa pɛpɛɛpɛ akonya no sisi yɛ bɛyɛ ne man hene anaa na akonya no wɔ ne akonya bɛ na sisi a wɔbɛsuan no ɔbɛyɛ dɛ deɛ yɛwura bɛma yɛ biara no ɛne na bɛkyiɛ Jaframe Nana Atakofi awɔtɔ so mmienu Chidɔmhene mesrɛ yɛdɔ ntam kɛseɛ ɛka ntam kɛseɛ sɛ Nana ɔba yi mɛma no afutupa mɛkasa akyerɛ no asɛm ne wɔn nyinaa a metɔ mɛwura ntam kɛseɛ mu me Nana Obakosa ebibi akwamu nyina no sɛ otumfoɔ ntam kɛseɛ ka ntam sɛ Nana ɔbɛn mɛma no afutupa mɛkyerɛ no kyerɛ pa ma wɔde abɛsom yɛwura ɛne asanteman sɛ mɛntimu ankyerɛ no akyerɛ pa ama no afutupa a na mato otumfoɔ ntam kɛseɛ me Nana Ambonsa Bako Dr. Subieno Esra otumfoɔ tam kɛseɛ ka ntam sɛ Nana ɔbɛn mɛsom no sompa makyerɛ no kwankyerɛ pa sɛ mansom no sompa na ɔtɔ a metɔ otumfoɔ tam kɛseɛ taa Nana ɔbɛn n'akyi na sɛ mato no fo ana afutuo biara mɛhu baabiara mɛtumi akɔwa no na yɛbɛsom Nana asanteman ma wei nyinaa manyɛ na medi makyiri ma no a na meta Nana sɛ O krubeda kabraba de mrefa kunya biasa jumna chemela Esra otu fontan kese kantan kese mi nana Sikori mi nana Amwako mi nana Gago mi nana Nango sumpa omudi sum di bebi man mani sum asantiman enu na mi ba beto aso miwura anyumanya wa hwɛ me swami yadeɛ wo frɛ me anopa awia anadwo dasumu a meba sɛ me da machi akyerɛ wo a mato wo tan kɛse Adade koto kada do no awu
Amakwaba eba KB Logistics. Juma ye di pa ne se ye de wona wokofa nneoma free China eba Ghana ha ema wo mo. Che se nneoma kakra bi a wobeto no KB Logistics de beba wo fie ba bibiara wo ban mu se ye kuma ase se ye nkran. De ye frɛ no door to door. Ebi se o kra 20 feet ana se 40 feet if China e de aba ye dumadi ye die ba ko pa no na che se ye ne hwehwehwe mre so. KB Logistics de ye nneoma eba ntem. Ye tumi de bi fa wiem ye de bi so efa ensuo so. Se ye de fa wiem a 7 to 10 days. Ana afi nso se efa ensuo so a 28 days to 30 days. Na aba be drew pot ama ye yi every honum so e de abrɛw. Ye wo warehouse kɛseɛ e wo China Guangzhou a nneoma dodoɔ biara a pese okrade ba no ye begye e de aba be gu ama na afi ye de firi hɔ aba be drew ɔman mi hɔ e de ama wɔ asomdue mu a unya haw bia na asɛm da sese KB Logistics e de ama Ghana adwadifoɔ wɔna a wɔta akɔ China kɔfa nneoma ba ne sɛ e bia we ni wo first time awokɔ anaasɛ empo no wota akɔ hɔ no mo na nso kɔ bia wani ye ontanta KB Logistics say wo frɛ ni yi nkutahudie anaasɛ wo ne yɛn kasa ye faw e de wakɔ company na nkasa apartment a ya gye no Guangzhou hɔ no ama adwadifoɔ place of convenience efie no wɔ nipa dodo a ɛfa ne senti no ɛyɛ first come first serve basis sɛ wo frɛ a ye bebuku room e de ama na afi ya maka aba be fa wo airport na afi sɛ wo pese okodi dwa because of language barrier nti ye wo de obɛka ho no bɛkɔ na China kasa no wɔno abɛka akyerɛkyerɛ mu ama wo sɛ de bɛya wobɛte aseɛ na wankɔ ankɔbɔka na asɛm de ba ko bio no sɛ woba AB Logistics a ye free no ɛwɔ fam papa wo de compare ɔmo a wɔmo de bi ba na bo sɛ ye de no wɔ fam especially with your services a ye surrender aka ho no bo sɛ ye cheap it may show bo ahyɛ wo nkran sɛ KB Logistics fa wo nneɛma fa hɔ na unnu ho da sɛ o pɛɛ ne ye di nkɔmɔ a ye numbers anegu tele no so no wobɛtumi afa na wo ne ye di nkɔmɔ KB Logistics ne ye wo hia no ɛno ne ɛbɛyɛ ama wo. One TV.